My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, I they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears as I think about moody the kind of. Now they told me the main dear me tia adofo Asante for umi ko tie they told me no o na KUSI Media near hunu baby Asante no every buy and Asante be seen Moson for Nana KUSI about do men san prampa na sensia we the kind of media seda kase pa na ma wo bra wo kan me ho bra media Asante Nkabom the kind de bre wo wodafo busa ho say ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso mi na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada e na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na Nana KUSI Media ene na Nana KUSI TV so na edi machi bra media Asante Nkabom de etoso mi e bre wo we o mai ma ye san e ma munyina mo shia mo somfo na KUSI obodo me san bra pana sa bre mbashia mu na de edi kan no me fa seda kese pa emfama mo se mudaso edi akire na ye de dwumadi a wate ne de ka me hwe ye de ebre mo memenda ukuada kwasiada na fiada bia we o man ba sa bre ya me ne mo hia yi ye san ba beto angoma ne so na ya hwe se sei krata e free eye amrado ho aba eye Nana Prempe ho no Nana Prempe nso achiro bi e de akwa amrado na amrado nsaka krata de bu ofu yie ama wasan achiro krata afoforo de abre eye Nana Prempe na sesei asem a Nana Prempe amrado achiro e de abre eye Nana Prempe no ene se de dikan no onhwe eso bema enipa aban nipa aba betena kumase afi wonya nipakum na wonhwe se obema adwadie ana womanfo atimi atwa pra etimi aba Asante memu aba bididwa nti ensabne de edoso pa na sa krata ni prenu so a amrado atwero e de abre eye Nana Prempe no wono nso ekosesen ene wode akere eye amrado na amrado besom ana edien ena nananum dwene ho akwa akosie na ansana no enyuma bia da roma ene wodofo wase mu a ye de sa adwuma de ye de bre wo e wo Nana KUSI Media ene Nana KUSI TV so make how say NK executive barbers wo na so mu a edei ye de dwuma de ye de free ye Nana KUSI Media so ye de bre wo baby biara ya wo hwe ye na NK executive barbers e baby a so pese yuti e ma ho eye fadia de kodwabo bia sedia ene na wo de wani kire ye NK executive barbers e wo eye Kumasi Asante region unkuro e friend patch number 2 junction so pe uvra ye patch number 2 a unsabinkum so pe ho na NK executive barbers wo eno wachire na Adonko Bitters Limited so e boy papa Adonko Bitters Limited one product na ayemi table so main eni so wo pe ye Adonko black Adonko atadri ginger ene Adonko 123 a ni nyina na bi wodwa so se wasan de mienu asan ba betachiri wode Adonko premium energy drinking so e de aba ena wode Adonko hand sanitizer eno no wato ne di korompo siro eno ne yere fa yensa ho ne yere boy ho ban efre ye coronavirus ho tini nyina no kodwa so ba bi eton se bia no do fo wo pe bia ubenya bi edodo we oman ba yenkotie yadwade enkrate won ye ba ye de akenka sel no abeto awso empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say Asante efre hen ibirimu kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ibirimu kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho say ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia e wo Nana KUSI TV ene Nana KUSI Media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan se me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard
heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, o my yesan e ma wunyina mo hyehyia biem mo somfo na KUSI obodu mensa brampa na sabre masan hia mo na yeda so e wo enwuma watu ne din Asante Nkabom de etoso mienu no mo na yeda so e wo adeyo ya edikan ahwede a etoso enan eno emu na ansane ye bekoso no ni nyina ne se nana prempe ensa kan krata foforo asade free eye amrado ho na sa krata de mu nsem no wone na hanfo ahia emo adwendwene ho ahwe kwan a obefa so a obekwa akoyi amrado ano na ensem a nananam ahemfo nom ehia dwaben eye efren so joso ene afi mampon wo mu nyina kire wadwene ekwan o yeso ofa so no koyi eye amrado ano na ensem a wo kuru kire die gu nkrata so wama eye nana prempe ne krachi akwakwachiro no enye ensem ketwa a ne nyina no o chiro no de akwakoma amrado na yese se obi benya wo a na ifiri wontumem saa na empani eka na ne nyina ne se abra opani bi a yefra no agya ya akonto oni aban ene hyesumase edi kasubom na ensam we koso e wo manhia ahemfie nyina wote ya pe na kyerɛ sɛ wakwa akɔbɔ amrado amane na ama amrado nso atimi afa ne ho adwene na sesei yɛda so ɛwɔ ade yɛ di kan ahwɛde ɛtɔ so ɛnan agya yɛ akontɔ ɛne ahenkwa kwame etua ehyia ahenkwa kwame etua nso ɛsom ahemfie nti sɛ da bia ahenkwa kwame etua ɔno nso timi nya akwanya na ɔkɔ agya yɛ akontɔ hɔ na ɔne no wakɔ akɔ twenkomo enkomo a ɛkɔ so nyinaa no ɛyɛ enkomo a ifiri ɛyɛ manhia ahemfie hɔ ɛna ɛyɛ ahenkwa yi ɛde kɔdan opani agya yɛ akontɔ na agya yɛ akontɔ so akɔbɔ kyire di akɔkyerɛ amrado na amrado nso afa ne ho adwene ne yɛhwɛ enkomo ɛkɔ so ɛwɔ agya yɛ akontɔ ɛne ahenkwa kwame etua ɛntɛmo na agya yɛ akontɔ ɛte ne nkwankwa nnua ase ekuta asiko sankuo ɛbɔ ofura dumas na duku ɛbɔ ne kɔn mu na agya yɛ akontɔ na ɛkasa yi wo boku sanku to jom obema ya akonto miniu okaka wo bonkwa mu agya ya akonto minie ahenkwa akwa metua ete dwom no na ye ne de enti okugina agya ya wo nkyɛn ebisa no asɛm agya kwa metua ahenkwa na ekasa wo se agya ya wo ma ha o na agya ya akonto gye no so ujai sanku no bɔgye no so no ya piafo bosompra na wo ho te sɛn na eho ena agya kwa metwe ebusa no gyeso no se agya ne ho ye na opani konto ese na anopa ye na agya kwa metwe ase agya enya ne boni bi ya soma me na meduru ha na meti wasanku wasiku sankui nti mese me fa ha na mababa bitie bi na agya ya konto se ene o ya fom me de meti ha ne tipa nti se wokɔ esuma ne ba na nka agya wababa betomi ana oba betomi ewa ha
na pani Kwame Tua ese o eja suma ne nye suma ehu hia papa me de ade de ekoto pani bi ntwe no mu wankase me nsan emra wie na eja ya konto se ene na enye suma ehu hia papa na opani Kwame Tua se ane opani ene eja ya konto se ene sa ade a utumi etie ndwom kakra ansana eja wako na enkomo no kwa na ekoso de ho na opani Kwame Tua bi prato mu se eja saa na maye madwene ahemfie sum bebrebe etoda esese woni pa ebo ne ho adwa kakra na okohome na opani ya kontose eye bribia zu woni pa eje na home kakra na opani Kwame Tua ede tumo se eja se anka minim sankuo bo se de wonim yi a anka meta atena nkwankwa nnua ase age ma home no kuremu ni bani brewu ana opani ya kontose menso ya na bani ebremu a mote ahemfie mota atete mu asom nsem a emamu nimde bibia nyemye ne bre se muni enipa mote oman eho epobo ebia ansana wo hene ene ne mpanimfo adanadi akere omanfo na enumu ene opani Kwame Tua de eto nanimo se eno de ye ne ho ka bribia yenim ne ekoso ewo man no emu sese kura me kan mpanimfo adwuna mrado krata ho na oka se krata ntwiro emuaye enkomo no ape ene opani baako esma mi ena opani yakonto bisa no se krata ben ena amrado de baaye ena opani Kwame Tua ese amrado ese oma obroni aba betena kuma se ha ebiew wo se na nanyai nipakum afi oma kwan na adwadifo emedidwa ewa Asante ena opani yakonto se ena na nasesei ena opani Kwame Tua se ensema nana empanimfo abroso de esewani wo yisori a wo se mempene wo yinso sori a wo se menso mefoaso inti wa makrache atwero krata ekọ ena opani yakonto se ene ehwo yire pa minim se na wani ayese ja no opani Tua ahenkwa ase eja ase wugina ho sa wo hwa ahemfo a na wo ano abene mu a na ase akombi asi won so ahemfo mu bi de na misuro won wo hwa se de wani ko twa wisie ene won ene so watete ekeka bobɔ so prepra na wa no opani yakonto ese ene ehɔ no mo yire papa na ahenkwa Kwame Tua ese eja enya asemwa adane wa besenwie wo feso ehene ejoso hene ne mampo hene de samrado ben ene onya no a anka obebɔ de fe me kasai na asafo hene ne bantama hene so ede namfa wo yisori a wo se krachi twire kwama amrado se ye kumni ni anane se wo yinso se ka kire ne se adehye mpo ye de oyi musuo na edua bi hu mmiri na we no opani yakonto san dia tumu se enti obe kai dia ahemfo no mu bi ekaaye ana opani Kwame Tua se ma menhwe ene woto di tiri wiem no okaakai wa ene wo se me kai se Jose hene ka se monkyere nkoma ne se abosum ni ne kuromu a yende ye wa abosom ye abosom no nso ye de nipa moja ene dwie ene opani yakonto se ena won a aka no nso eka asen na ahenkwa Kwame Tua ese ofe so hene nso efoa no so ka se ye kum nipa e de pre nipa enkwa anso ho no opani yakonto se mampon hene anka bi ena opani Kwame Tua se ono kora na wo gire mu se so wo makwan na obroni betena kumase a yemfa ne fie mesi sabi na pampem na opani yakonto ese na asafo hene ne bantuma hene nso na ni nyina no na kyerɛ sɛ opani yakonto pensem bi atie afiri ɛyɛ opani Kwame Tua ya wo ya ahenkwa ofra hemfie hɔ nti nkomoni koso nyina no na kyerɛ sɛ aya no toto a opani yakonto etoto ahenkwa Kwame Tua no ne ntie de wɔka ye wɔse agya yawo saa ahemfo no nso ɛna no wahura gyina mu dendenden hyɛ ahemfo no a mabobɔ wɔn din no kutupa
me say saa ahemfo no e no otuotumfo fo bone ne kwa no opani yakonto se enti ahemfo mu bia nka papa ama ban na ahenkwa akwa metwea ese opani se wo hɔ a nanka behunu nia mekan na nebu abasan koa na eya wɔka kakrama aban wɔno de eya wɔtaa ka se moma yentu yembo enhwa ban sem ne mu yie na yanto kutie ansa yeyem nanso eya ubia emfa no pede ya kontose ahenkwa bida wase afi meta ene wadi enkita ho na matene ye koso wa ahemfie menim se mene wo nkita hodie beboa wo ewo wasetena mu daache na ahenkwa akwa metwea ese eja anka meda wase ade esese wo nipa adwene ho yie ene ne daache asetena na eja konto da na se no wose de medie maka wose wani eje basiko sankuo yi ho a enam dwuma a medie ema aban so ena menyaye sa wodo ho bomi a me de wo betra ban ama wo daache asi yie wa ena eja opani ya konto ese minim se aban so ene eja kwa metwea ede so se ene anka meda wase mede me ho ebebo wo se de waka no na me daache nso atimi asimi yie eja opani ya konto ede tumu se minim se aban so bepa wasem aban wo hoyi ompe basabasa ompe ni pekum enti ene mefa mene wo nkomo yi mu adwene pa minim se ena mene wo nhia mu yi so ena asomdwe ebeba ye memu enti se de etie bia daache obeya aban adamfo na waye ni tetefo wa enopani kwa metwea henkwa ya wofra hemfie bedi nsekuru wose eja meda wa no ase bebia wo pa tie no eya hwehwɛ me opani ya kontosi yo nanti ye eja opani kwa metwea ese eja mewure efri ahemfo no atwere krata ni bi de kwama aburu kyere hema wotumfo se wahini bia entiteto ema de nipa na wonfa nsome nipa enkwa aburu kyere hema ho ena opani ya kontosi ho na ehwo nso amane no eja ya tua ahenkwa wose wose abofo no nkobusa ne se wonno ena o kan sa ban twere krata no mere wotumfo ana se amrado no a ena wode ne tiri mu etwereye na opani ya konto na eja wose mumie nka na asresem nso na hwan no wode krata ne bekoro eja opani kwa metwea se wohene krachi wuwura ansa na wone enipa bi ebekoro ye oman ma sade daye ekoso ya ne pitiri mo so fora na kusi obodo me san brampa na bibedi dwumadi ho chiame ewo na nekusi media eso ye mfansia nyankopon ya ademo a ye besan ba betoa so da foforo na yahwe enkomo a akoso ewo agya ya konto ene opani kwa metwea ya wo ya henkwa hoyi sen ena agya ya konto befemo ode bekọ aban ho akọ akọba aban amane ese ne watie ede free eye ahemfie edo no ana wie yemfansi ha na nyankopon ya adom wa da foforo ya san ba bihia ebio eda wukuada na ya ba behwe yebesie makrao bye bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mibusa say asante efrihen ibirimu kire say asante efri bon bi mu eno obepi asante manso ibirimu kire say ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ede kan wo ho bo mu ma enne wabe ya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho say yeden na Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwasi adabia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Perchi number 2, just at the junction to the main Perchi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.